Yo, yeah, mo bibi ajo enanwumre eba akro live so. Mahunu aha enafi lesraw anya kinkan ne aba be na mom nkomo twetwe kakra ana ehu abahia se esese ekoso na efe yetwen omanma no adwene si biribi ere koso a ede na efe na esese obia adwene ba so na efe ode ne ho hyem na eboa yiw mo hwe me benkum so ha abrante kama bi na tie ya kire se ene dwofe de boko ni nyina ne se wahyehye dwumadi fefefefe soronko kan wa ene ne de to so abien a yere ye ni interview ana se yere ne ba betwentwen komo ewo akro live so yiw ene ti se hu yen a na ye sa nkomo na no yedi no ene ye ba beto ya so ni nyina afidan so ni nyina afi se yenwure ye otie ni ding de Qwesi Frankiesberg wahyehye dwumadi soronko bi a talent hunt a orehwe se mo Frankito a onasi so ni super bi ewo mu a woda na di kire amansan a woda na di kire wiase nyina wobada na di ewo ni dwumadi a wahyehye so na efe won so wokọ nganim anase wogina so mpo de pe ne wonyin a wobeye wo won abrabom enti enedwofen wabeka ensa wa ha na ene talent hunt a wahyehye BAG studios talent hunt a wahyehye no ho nkomo ene ye ba bedi wa ha sei yo mpanyin sei ne ofuru duapa ene wopian enti na akro live ahwe se enedwofen ye ntwe sa nkomo yi nefe ye hu ne owode man ye okuapeman ene Ghana man nyina enti menu aberma men wakwa aba eba akro live so yo menu aberma meje osupa yo meje di se uhu ye de nyame adumi hu ye mitia akro live etiefo ene ahwefo a modehwe akro live emprempren ya mitia obibia yo ye da se yensu yeje so yen ahwefo no de bribia ye bebo epini won pon no wobuye yen no wotie ene ahwane a ye wo ma won enti ye fiase de a mfiaso ye hu posters ne ade ye wo krom won so ne emba be kan ho asem se registration ene ade koso sana montu no akwa kwesidan meda obibia ohwe akro live ase sabria me a wotemenka ewo akro live so yi wo from Qwesi Frankiesberg ne sound engineer music producer ewo BHG studios misanso ye CEO ewo BHG studios na sene a wo kan no maba ha ahade ha emifi nti no esan say nti ha emifi ne say akro live ye big sponsors won was sponsor ewo BAG studios talent hunter 2020 dia shemu no say wodi makoten pa nyame hia mo pa na medical ba ha for yere hwe say abofra bia owo mfiasia akwakosi mfidumie 6 to 12 years amofra no yema won sa akwanya na adibia wo mu na woye den wo pese woye no obeda na di nti yema akwanya the forms eba out flyers publicity ye call radio interviews ba ha nyina make sure say publicity ni be ye kese na ama mofra na won so bibi so nko talent wo kwapem ha no but na ni pebre ni a ennim nti na say ye na mofra no bo no ma tunyum but onim say office auto ni keke but ade e wonim a e say edipa bi sonum no ye den oba anything here flyers we here publicity we registration say obia here den emfa no hu mehiem na here den ono nso ultimate participate anything na here but registration no dey say me no ka say dey aba na wi 20 feet in the ba na wi oh na nka man kasa kura mere baby o ye be ye mpanyimfo de they say we dey mofra the 6 to 12 say na make I do wapa won e bia na wo baby ana say wo fa ase bi ana onua baby a ana abofra bi a wo hwa wo ye good a we ti bi na ba na ye do de ne so a na
was waiting our back out. Yo, eti moti ne ye dia talent hunter ono BHG Studios wa hye si wono registration process no abawie wo hye to ho ma won adi mfinsia kopem fidumien na wo the registration ne nyina abawie sabri ya wo the registration na abawie no den bio ene ye hwe anim se ebekoso sabri ya ye the registration aba na wie de program outline no ewo ho your platform tebia ye di nkomo so na ya update public about young preparation towards the upcoming talent hunt na said I mean okay no registration dey ending 25th November 2020 ya say ne edi hobio no launching and unveiling our contestants and then the judges for the program and no on the seat of December on the next month on the 6th of December 2020 and I just say unveiling of our contestants and the judges and then launching of the program na and on the Dutan Presidential Court Grace Presbyterian Church etiwonom ehona yebe dwumediwe na dwumediwe a yebe ho no this is our first time yeri meet yen contestants no so far and we have 8 contestants nyamiadom for the start no encouraging we have 8 solid strong contestants you know be program we are wanna say you see one register there how yes and I believe in them nti ebe wo Dutan Presidential Court Grace Presbyterian Church echiwonom na se na dwumedi ehihye sunini anopa yebehia 10 o'clock Qwesi da a day before the election general election and no yen first time ye dey share yen contestant ne ya hwe one preparation se na me so aba ya muri bisa public insuri hwe preparation we bia kwakodu no saa na yen so ye ba hwe mofra no one preparation on ga se no wa prepare for for program no enti na ebe share on one by one ye na ye judges no wo media ni mu no reba na one so wa betena so ha assess won nkese wo ye ne say wo program na abese wo ye nka ye ne say answer na the main program no 13th na den edu so first and then second section A and B the first section no Dutan Presidential Court or Grace Presbyterian Church echiwo eno ye na no pana wi a yes aso interview radio interview Green FM 88.5 yenya ye be fi honom around 4:30 to 5 no ye fi interview or Green FM no na che say honom so ya ma yen contestant no one time one air time no one interview on program no so yes nti semete wa no kasa yi pa de a day to election day that will be 6 December 10 a.m. anopa sabre no na kire say contestant ni nyina obehwe say obi amra na mo hwe won ahoboya judges ni nyina be wa round na sa session ni mu no o kame audience say won so mra ho mehwe bia na sa session na ye ne we for no erishia ne yen contestant erishia ne de obi pesa oba obetia ba na nso no yereko radio ne dia sa nkofo no rintimi ni achi enko radio no but program na at least wo pesa wo behwe ne ekoso obetia ba at least once one for one support mrameta achi obetimi aba you now or can say Dutan Presidential Court Grace Presbyterian but Grace Presbyterian na wo ekropon krom ye ya na okay enti ebia no bi nim honom obeden na watumi aba o esan se mankasa kura mente saa bia na obode ebi kura mpo na ma atwam wo ho na mo minim se saa na wo frɛ honom enti obeden na won aba se urifi manfe wona areba udu nya du Grace Presbyterian Church janche udu bike udu ka kire driver no say udu be si wo Grace Presbyterian Church anymore fie na ebe ye we na ka say Mr. Kisiedu fi
ba odi ka che onipa ne se wo be si wo Grace Presbyterian Church enim ho junction ho unya du onu ma kwa ne dem kwa left udu be du onu ho kwa ne so be busy ntu wu bi so obi asi Mr. Kisi edu fi wen ha obeche ofi ekropon so na wani kire ekropon direction wani kire ma mfi na odu Grace Presbyterian Church junction na at least unya bi asi Mr. Kisi edu fi aye the time presidential court obeche obi abofra kwa do beba ho yo that's it an international said December steep wo be hwe contestant makoma kwa wotwe won ahoboy a won aye ama sa adwumadi wo honom an nti o se okwan wo ho se we a wo fi a onyan an ka baba be hwe bi no wo so okwan wo ho se obetumi aba nti anopa do nondu pepepe ana about 10 a.m. exactly yo nti o se anopa nondu pepepe kwasida na kire se dwumadi ne afiase a na sa mije de se binum be kwa asore de na mom opon asore a o se ginemu akakopem no nan fam nti opon asore na pese o mra ma mehwe mo frɛ ya na one talent ahorowa wo a wore da na di a wo mo akwa abasoro nkokora wo honom na yenhwe nim se sabri mije de se auditions akoso awie ana efe na ba be koso auditions ne enkoso ye se na meka en yan first time I meet yan contestant ni eti nya wie na yan wonye wie a the main audition no on the 13th that's 6 in the following week which is Sunday program na ebe no ahwefo ene atiefu nyina nhya ne sunu say program no we find den consider programs nko a just said the nominees unveiling and yan judges no program no pe na 10 a.m. Obi baka say bia asori ni ade such programs no say sometimes I say dedicate ye that day ni na because ye person ye hu preparation na mofra no half so far no baby one den won aboa wo hu akwakodu na yen so ye wo moa bia den ye de aboa won nti apart from kwesida 6 December no aside no 10 na ye be start here ye fan say you the whole day no ni aka ni nyina no ofeni den 2:30 p.m. akosi 5:30 p.m. ya aka ni nyina nti 13th 6 in the following week 13th and the main first audition no nti say registration e close by audition no the emaye meda wanu ya say na ebia na dwumadi sane wabue kwan se ahwefo betumi aba wa na se tiefu betumi aba ho aba behwe bi obi antumi ama okwan benso bi no betumi ahwe dwumadi bi dwumadi no esane se Akro Live say make us high mefi na Akro Live nso adu chiri na wasan so ye big sponsors a won so work program so so masen o dwumadi mu no one of the ebe Facebook Live dem je say bibia no anu ma ebe crossing from enum je say unya de two ma na dem je say nu so ye clear intino no o de ebe to live both ho any Green FM ni nyina no o de ebe ba live ni sa de ne de enu ti no o sponsor yen obedi an ti be ati asa unu say o hwe program na wa like na wa share say on like so invite una for no mra me like Akro Live no because say na ebe ya ye nya kwa biko na dwumadi bi di wakwakodu abi untimi mba bi na won so wa den wetin ahwe when ya notification na den wetin ahwe wasuma nti Akro Live betwa dwumadi nyina aba live nti ebia na biribi nti untimi nko ho bi dia like na share Akro Live na fe ten notification no on esan say eba live pa na kire say wahu say adena aba live nti e say unsu utimi kokohwe bi na ye fi honom a ye fi auditions na time na ne sa ahomboabo ya ebekwa akopem na ahe na fi final showdown no ankasa abaso meda etiefu ene ahwefo a mo say mo precious time a mo rehwe me ewo Akro Live ha ase na program no in the so no say na etini say na American akire on the 6 December nia ebekoso no sana after 6 in 13th ne ebe first audition no ye be ye wo ekropon akuapem ha ye be wo Osai Brom se ufi unyadu Osai Brom junction ne so a answer na record be a start you no kwan na da honom na before we do start you obo say left side there's a pipe stand ewo ho honom na ye be ye first audition no enye we our contestant na be meet won no first audition ne de ho na
yɛbɛyɛ second audition eviction ayɛbɛkɔ so that's the second program following week na ɛno nso hɔ a na yɛbɛyɛ third program ɛno nso hɔ a na yɛbɛyɛ nti ɛyɛ 13th 20th 27th and then the last date near third ɛno deɛ yɛbɛkɔ akɔyɛ wɔ Dutan presidential court wɔ bio baabi a seat ni yɛbɛhyia but ɛyɛ 13th 20th 27th ni na deɛ ɛreyɛ wɔ Sanbrom ni na Sunday yeah yo ɛntina kyɛ sɛ mete wase yie paa de a yɛyi Dutan hɔ de yɛreba so seat yɛ fi hɔ nom a nkae na aka ne nyinaa ɛyɛ 13th ne date nkae ne nyinaa ɔba bɛyɛ wɔ Sanbrom ha sei yo megye di sɛ wo ku apemang ha na sɛ wo akropon krom adua nso de wonim baabi Sanbrom wɔ nti memfa ne sɛ wo fi ahemfira nim ɛna ɔba Mr. Amankwa Junction pepepe na waman afa onifa so sɛ wo fi aboyasa nso na ɔba nso a Mr. Amankwa Junction pepepe na waman ubenkum so Mr. O free nti frɛfrɛ wo nuanom na wo namfo no bibia mo Franketwa no ne wɔn so wɔmra mehwɛ bi sɛ bia saabri mpo ana wɔn ante sɛ registration bi kɔso a wɔmra no wɔn mehwɛ na efe wo bue kwan foforo for second edition na wɔn so wɔbɛtumi de wɔn ho agyem na amaye kra bɛhwɛ yiw na merekɔ anim a various talent bɛn ɛna yɛnhwɛ anim ɛwɔ dwumadi yi so yo ne edika no yebue kwan ne ma obia talent bia but ne yɛtene sɛ ame no ka sɛ de yɛnganya singers bebre ɛwɔ mpa out of the 8 contestants no yɛwɔ singers ɛwɔ yɛsan so wɔ yɛwɔ singers wɔ yɛsan so wɔ rapper yɛwɔ rappers wɔ yɛsan so ɛwɔ keyboardist ɛwɔ yɛwɔ sound engineer nso wɔ yɛwɔ sound engineer nso wɔ yɛwɔ sound engineer nso wɔ ti sisi a yɛwɔ singer yɛwɔ organist na yɛsan so wɔ sound engineer yɛwɔ dancer nti yɛwɔ saa nneɛma 4 no saa nkrɔfo saa 4 way no ne yɛnganya sisi a singer dancer keyboardist and then sound engineer na mebisa mufraya a wanya won a wodu won ba be di dwuma bi ente sen won nyina fi akropon ha na se bi fi ba bi foforo na aba sisi ame no kasa no ebi fi Accra ebi fi Mampong na ebi nso fi akropon ha ebi fi Edukrom ebi wo kra na mufra na bi timi frey nso na kyese won papa no awofo no ba bi wo akiri nti won awofo no mpese whatever program no but one thing is awofo no amofra no what talent say mo boa won bi mu fi Accra o so awofo ni bi boa won ba bi wo koforo de o se ni papa si haware nti e ba ne sa so say wo dedicate time e ma wo ba no say ha ne hefa Accra na say na be abofra no so no na ni je betin awie peye no say o ye den wo ye ma no no ne o ka no de no kware isan say ye hwe talent hunt ahoro a ekoso wo TV stations ne ade a bi mu fi akirikiri pa te se tamale ni ade nso wo bankran e ba be ye bi eni nti e bi akoforo dia na ote na obareba dwumadi bi ente se e we kropon a awofo ana hwe na nse nsiwa no kwan isan se oba na da ache ana ore kana sha anen se biribia aniwa e batra biribia wodi sika na eye you okay medam ase na ye hwe mu biewa dwumadi mpomponso na anamontu biribia akwakọ yesikasem anasa akwakọ gina sponsorship so yetie menim mo ahoboya no anasa mo foto mo sane yetefa ubehia sponsorship ana waka sponsorship na asem yide nia me se mefa sa akwanya we so na me de ada me sponsors are so far no wo ngaso mase e wo dwumadi mu no ase o se bibia se na aka bibia yeska sebe okwa Accra ubenum nsu ya yeska sebe ubekọ private a yeska sebe so nsu na wa no mu no ubesan so adwon so a yeska enti no bibia ye bia sika ka ho enti no wo friend den BAG Studios talent hunt program ya nga hihye a ye direba ne ye wo nipa bi a kyese yentimi enja won ewo dwumadi we ma kyese for now no won aboa yen se na abo we nka ma yese nka meka no later part but wakan ye hia bi aka ho no nti no BAG Studios eye host of the show na nkasa no
ya yekita yekura dwumadi no mu ɛyɛ acro media or ekropon ekwapem ha ufi ekwapem junction na oreba wo ɛyɛ right ufi ekropon na orekwa after Sinan junction after old education junction wo left wo yɛ printing bibi refa printing mu bia wo na wo yɛ ɛyɛ me nneema we me flyers we nyina one wo print edema wo sponsor me eka ho kakra na acro live amete so yin so won so say amidi kan no we biggest sponsors are wokita mi ma baby abefa bia CEO me danase ne ideas o de ma mi nyina na Dutan presidential court so won so wo ma yen one venue just say niam bebre na won so wo ye de kan won so so ase nyame nhia o na prayer libraries project osofo Albert Sechi ono na oda no no won so wo sponsor wo dwumadi nyame nhia o pixel make ono so wo Madina before abeko UPS no wo ye printing wo open printing bia na odu Madina honum side a hwehwe won pixel make ono no oya ade pa wo so oboa wunu ani speaks oya blogger oya adwuma wo radio 100.7 FM ono so oboa me pa na fe Hoga TV wo so oboa me eye host no eye CEO no eye ono no eye host ewo eye radio Green FM baby a ekwakoye Mr. Frimpong Manso baby ekwakoye interview sis no also won aboa me Paradise TV enso boa me Glory City Records Edron Media na Kwakwaduan Pex Radio 1 won so nyame adoma ochina me wo airtime wo free airtime a me kwakoye kasa afa program we nti won so wo boa me wo ho no na Okwaniba Graphics it is ankrofo we amabo wondin no won no ngaso mu kakra ba bi sabiri adwuma ne aka wo yanim no nso dɔɔso nti sɛ obi wɔ baabi na ɔpɛ sponsor program we a onipa ne betia sponsor program no you ɛne na saa na tenen na wo se nam dodo nso nsɛ kwan de a ɛne na mesrɛ sɛ wodo number betu gua na efi obi amoa bi ɔpɛ sɛ ɔde boa wo no nso anka wo nso wodo wona mama wo no wɔn afrɛ wo no adi hu nkɔbɔ you meda wase me pɛ sɛ me de nyame adoma 6 we no 6 December program no flyer no ekire ahwefo a wo hwɛ Acro live no I don't know the camera no enya ni yedia okay so this is the part A where part A no near section A no no ni near be wo Dutan presidential court no no enu ni flyers no wo hwɛ contestant na wo gugu wo hwɛ ngani ma wo say one or future leaders they have sakodi amone ohima mesi mune kewa mu no ne ade na wo gugu flyer ne so no what ase na see mu no ne ade na gugu so no enti no ebe great part A ni part B no so eno ni the same thing but location na asesa Green FM ho no so de eno so ni yes okay enti answer na me number no so be per se or sponsor program we are filling stations, hotels, guest house, companies akese amo Accra, Ghana ha ekwapem ha no. Mesere se abra yare we no, mofra na de boa won. So ho, we say o COVID era and we are not in the normal times. Niema ma yeden, but niema ma yeden na also utimi boa utimi yeden, utimi boa utimi nya yeden ehyem. Enti momo wo dia na mombo ase ope mechi kwa na se number bi a obese ofre na o sponsor yen a number na 0246 46 85 28 0246 46 85 28 0249 51 30 60 0249 51 30 60 yo BHD Studio CEO Qwesi Frankiesberg ana motene nka no ninti mesre wa onso kakra bi a wo momo kakra bi kura na pese wo de ta na achi a bribia nsi wo ho kwan ne numbers na wo de tu gua no wobetumi afre no na efe onso wasa ne kakra bi aman wo pese wo je dwumedin nyina kura si wo sre so na wo boa na wo de frɛ no na wonini eni ho nkomo yiwu esan se enye anamonketwa ena otu no enye anamonketwa ena otu no eni nti frɛ no na
wɔn nso bua no saa bere de yɛbɛhwɛ nefe ebia nsɛm bi aka wɔ akyi a wohwɛ sɛ anim sanka mebisa wo nanso mentumi mmisa wo ansa na yɛbɛbɛɛ no so no yɛhwɛ judges a wobobɔ judges bi sɛ wɔyɛ kunini a wɔn wɔbɛgyina dwumadin akyi wobɛtumi abɔ wɔn din ama yɛn ahwɛfo nso ate anaasɛ wode bɛsie yɛn nyame adoma on the 6th December no yɛ judges a wɔbɛyɛ adwuma no wɔbɛtia aboa ma adwuma no akɔ so no ebi efi media num sɛna mekan ebi efi media num yɛhwɛ obi ɛwɔ radio 1 wɔfɛ no ɔfɛ wunuanie nea medican ɔka yɛn sponsors no wunuanie speaks ɔyɛ adwuma wɔ radio 100.7 FM ɔno nso ɛka judges no ho ɔyɛ presenter ɛna nea ɔtɔ so abien nso yɛ Sir Chris ɔwɔ Christian Multimedia ɛwɔ Madina ɔyɛ lecturer he is into journalism ɔno nso ɛreba yɛwɔ sound engineers too baako ɛwɔ La Paz ɔfɛ no Redemption Beat ɔno nso is part of our judges ɛna afei de Mahanayam Studios boss ɔno nso ɔfɛ Mr. Ima ɔno nso wɔ tema committee 4 ɛyɛ Gift Yourself brother ɔno nso ɔbɛba gospel musician Gift Yourself ne brother ɔno nso he is part of our judges ɛnti ne saa nkurɔfo wei ɛna ɔba bɛ judge program no ama program no ayɛ fine wotietie din a wawobɔ di ana kyerɛ sɛ ɛnyɛ fɛ de aguru koraa ɛku ne abrɛmpɔn nyinaa ɛde wɔn ho ahyɛ mu ama ayɛ fɛfɛɛfɛ na bere no de aso awia na saa ɛno nti ne ehia ne sɛ wo so wobɛboa wo ho na wode w'ani onyam ɛne w'ahoɔfɛ ba bɛhyɛ mu na ayɛ fɛfɛɛfɛ na ne kurakura mu no mebisa o sɛ nneɛma bɛn saa na ne obɛdi no obɛnya anaasɛ wahyehyɛ agu ama mmɔfra no ne obɛdi first ne obɛdi second ne obɛdi third sɛna bɛyɛ obi nso antumi anya saa akwanya for first edition yi a second edition ne edu hɔ nom a ɔno nso de betumi de ne ho awura mu sisi anam no kasa no saa nneɛma asɛm a obi sa yɛ package prices winners packages and then prices no ɛno no de ɛbɛda adi abra yɛn a unveil yɛn contestant no akyerɛ the general public no awie no yɛnya ne wɔn wia hɔ no wɔn na wɔbɛhu we package ne first nti ɛno akyi na general public no so yɛnim sɛ akro live no yɛbɛsan so aba so bio nti no yɛbɛ update ɛyɛ public ana viewers ana sɛ audience no ama wɔn hu ɛyɛ packages a ɛwɔ so after the nominees contestants unveiling no and judges unveiling n'akyi no ɛyɛ ba wɔn ɛna wɔn flyers a wɔde bɛyɛ program after 6 no mo bɛ hu chrome ɛyɛ posters flyers banners ɛsensɛn hɔ a wɔn pictures yɛ a mɛde kyerɛ mu a ɛwɔ green fm ne ɛyɛ 6 program no so no mo bɛ hu wɔn ɛyɛ different flyer wɔn san so gu so ɛna wɔn prices no ɛwɔ so. Yo, yɛda wɔn ano ase ɛne ti uti ni yɛ na yɛ BAG Studios CEO ɛyɛ Qwesi Frankiesberg na adwuma pa a wayɛ ne talent hunt nso a wahyehyɛ agu akwan mu ɛna ɛna nwumire ɔne yɛn abɛtwetwe wɔn nkɔmɔ ɛwɔ Akro Live so sɛ wanti ni yɛ a ɔsɛ 6 December hɔnom no wɔkɔ akɔhwɛ contestant ne nyinaa ahoboa ɛwɔ Dutan Presidential Court yiw ɛwɔ Grace Presbyterian Church ɛwɔ Kropon Krodua mu ya na echi pɛ ɛna ɛwɔ ɛne nti ɔsɛ wosi wɔ Grace Junction a wode fɛmu tɛn nabra esan ne sɛ da no nipa bɛfi akyirikyiri ne bɛnkyɛ ya bɛnti wobɛhu sɛ kwan no so yankasa koraa bɛyɛ butubutu ankɔba saa koraa wode woba ɛhɔ nyɛ yera kwan koraa wobɛdu Grace Presbyterian Church no na obisa Dutan Presidential Court hɔ a obibiara bɛtumi akyerɛ wo abofra o ɔpanyin o obiara bɛtumi akyerɛ wo kurom ya no de anasɛ Kropon kurom ya de obiara sɛ wɔkɔ Mr. Kisi Edufi obiara sɛ bɛkɔ Mr. Kisi Edufi din a ɛwɔ hɔ nom nen ɛne nti kwasida ɔsɛ fiti nondu akɔkɔpem no nan ɛne wɔbɛhwɛ saa ahoboa no a mmɔfra no ayɛ ama dwumadi nankasa ɛne nti wopɔn asɔre a wobɛtumi afa hɔ na nso wode w'ani onyam aba abɛta akyi ama ayɛ fɛ yɛfi hɔ nom a na efi on the 13th ɛne subsequent Sundays a yɛwɔ mu wɔ December yi mu nyinaa no wɔbɛyɛ no wɔ Sanbrom ɛhɛ ya ɛwɔ Kropon kurom ya yiw Kropon kurom ya wɔbɛyɛ dwumadi no nyinaa ɛwɔ Sanbrom
ɛne nti bere no so a na wɔsesa wɔn wo mmɔfra na waba wonim sɛ buronya na ɛreba bedui ɛne nti eyi so aba abɛyɛ akonya kɛse wɔ hɔ a wobɛtumi ne wo mmɔfra apue na maba abɛhwɛ bi de mo ani onyam ata akyi na ayɛ fɛ wonye obiara sika ne hia ne sɛ wobɛdidi na wamee na wafa atade pa bi ahyɛ na waba ama ayɛ fɛ ne atwa to koraa Mr. Qwesi Frankiesberg onsɛm a atwa to a ɔde ma yɛn ahwɛfo ɛwɔ Akro Live so me nsɛm a metwa to a mede ma ahwɛfo wɔ Akro Live so no nyame yɛ adom a on the seat no America wei sɛ na ɛbɛyɛ a ɛyɛ contestant no a wɔn apeke forms for the program who are ready for the program no yɛ de wɔn flyers ɛne ade ne ba out a wobɛhu wɔn vote ɛwɔ so wɔ sɛ nka yɛ TV program na nka wobɛhu sɛ wɔbɛwɔ code a wɔbɛ test akɔso but this one they have their coupon they have their vote as a coupon a they will move it out na wɔde akɔ akɔpɛ one vote na wɔde aba nti ne wo a woyɛ obi fan no onya ba na so onya de ne vote bɛkyerɛ wa na wayɛ den wa support no wato vote de support no because program na se no ankasa mo a mo bɛhu mo plan performance nti wo na wobɛhu sɛ ɔnyɛ den wo mmoa na na sɛ wo mmoa no medam aboafo a wɔn sumase ɛwɔ dwumadi mu ase na BAG Studios ɛnyɛ talent hunt nkwa na yɛyɛ talent hunt no so is part of activities a yɛn ayɛ yɛpɛ sɛ yɛbɔ mpa sɛ yɛyɛ nyame pa ɛbɛ annual program a bere mu sɛ biara no yɛbɛyɛ den yɛbɛhyehyɛ de ama mmɔfra no yɛyɛ music production sɛ wopɛ sɛ woyɛ nnwom wopɛ sɛ woyɛ music wo record nnwom wopɛ sɛ opo bi ama na mix wo nnwom ama wo sɛ wopɛ sɛ woyɛ demo wopɛ sɛ woyɛ masters wopɛ sɛ woyɛ beat production yɛkyerɛ sound engineering so yɛkyerɛ sɛ ne yɛbɔ organ onipa ne nim bɔ koraa na yɛbɛtia akyerɛ me yɛwɔ time me a mete wɔ time a mmɔfra wɔ time a musicians nti musicians bi ɔba ɔbɛyɛ adwuma biara no wɔn ani gye adwuma a meyɛ dɛn meyɛ ma wɔn ma launch albums too ama musicians too last year meyɛ bi ɛna this year so no yɛde talent hunt yɛ dɛn atoa so nti no ɛyɛ music production yɛyɛ nnwom bi a wɔ bi afa bra sɛ wobɛ sɛ wosua sɛ ne yɛyɛ adwuma na wowɔ 6 years wowɔ ba 6 years koraa na wobɛ sɛ wosua sɛ ne yɛbɔ beat afa ne bra yɛbɛkyerɛ no na wayɛ dɛ wahubɔ ɛno nti meda atiefo ne ahwɛfo nyinaa ase bronya ɛreba election nso reba bɛpɛ sɛ obiara bɛsonsɔn no ho ɛyɛ amasɛm a meka ne sɛ wosonsɔn ho a ɛno nso ɛma wo tinyi nkyɛ obiara sonsɔn no ho kike ne saa tuotwe ne sikantwe ne ade ɛmfa so papa bi ama hei no woka wayɛ bɔkɔɔ abato no sɛ wobɛto a wokɔto ama nea wopɛ no asɛm wowie a wokɔ fie bɔkɔɔ mɛnkwa nkɔyɛ gidigidi mɛnkwa nkɔyɛ basabasa nti mewɔ peaceful election song bi wɔ hɔ out a wohwɛ peaceful election 2020 Qwesi Frankiesberg me na meyɛ about 2 weeks ago make sure sɛ wokɔhwɛ na watie mu nsɛm no na wo nso no wode anantew mɛnkɔyɛ basabasa to aba no asomdwe mu yɛ ɔman mapa na to aba no asomdwe mu deɛ wobɛwie ni no momfa ma no pɛpɛɛpɛ na asomdwe dɛn ɛmmra meda obi bia ase yɛnso yɛda wane ase na finally ebia na wɔ social media platforms ahorow so a wobɛtumi ne yɛn ahwɛfo ne nipa aka no ɛbɛtumi acommunicate a mesrɛ wobɛtumi deɛ no nso ato gua meda ase paa sɛ wobisa social media platforms nanso nkyia kɛse nkɔma Richmond Kofi Renchi ɔno nso ɔnyɛ company but he is an individual ɔno nso supporting wɔ program wey ɛyɛ Sir Norbert ɔno nso he is part of my proud sponsors ɔno nso ɔboa me in posters no nso nyame nhyira no ɛna obi biara a mankae wo din no next time yɛbɛbɔ wɔ mu din nyinaa one by one individuals no but menim sɛ almost all of them na mayɛ dɛn mabobɔ wohwehwɛ ma akyi kwan a mewɔ ɛyɛ Facebook mewɔ Instagram mewɔ Twitter mewɔ ɛyɛ WhatsApp but sɛ wohwɛ mo social media platforms ni nyinaa so a din yɛ Qwesi Frankiesberg Qwesi Frankiesberg Kwesi Qwesi no yɛ Kwesi Frankiesberg ni yɛ Frankiesberg Frankiesberg Qwesi Frankiesberg baby a wodo search uko Google no so am wɔ hɔ no Google map wobɛtumi ahwehwɛ so de aba wode type Qwesi Frankiesberg ɛwɔ Google kɛkɛ me nneɛma nyinaa wɔ Apple Music ɛwɔ digital stores wobɛhu bibia afa me ho no baabi a nti na kyerɛ sɛ din a wo use wɔ Facebook na no ya na ɛkɔ Twitter ne ya na ɛkɔ Instagram baabi a baako pɛ wokɔte Qwesi Frankiesberg wɔ baabi a ɛyɛ ebia na ɔyɛ me like ɔyɛ wafa me sɛ ne mentor Qwesi Frankiesberg ni baabi a bi o ka me ho original na nkasa de te ya yo
yo yɛda wase sɛ anwummere wo so wo ne yɛn abɛtwetwe nkɔmmɔ na wama yɛn hu nea wo nso wɔ ma yɛn menkɔ comment section nim na menkɔhwɛ nea yɛn ahwɛfo so ɛde rebrɛ yɛn ɛna anwummere yi Clement Opare also keep it up bro we dey your back Clement Opare nso nkura nhyɛ sɛ ma ɔde reba ne yo ɛna Jack Melfi ɔno say good work done to the crew of Akro Live yɛda wase Jack Melfi also yɛda wase ɔno nso say believe Nefe NSK Southro, tell that young visionary music producer that he has a big reward from Ja. Yeah, Ernest, where are Ernest for downtown? Or no, so oh, okay, but that's okay, yo, nti aha no na bre bema ho kwan na fe ene nkomotwetwe a ye ne BAJ Studios atwetwe ne nyina ebeba awie ye da yen ahwefo nso asese mbonya abre ehwe yen ena anwumre ye da masese abri biara ye ba online na you momma yen ani munwu ase da biada ye ka so onyankopon enhire obi bia ye da mase se monso mo hwe yen onyankopon enhire am ye mamajo